men chef kese ma samra me no wo ekasa ide Otumfuo ai na se Tutu abebio ai wo no na ete sikedwa Kofi ne so ama me ne wo mienu samra wa santeman mu hanum se de hwehwaye ho na yenya baabi enso ede yeti eto samra ekopie mu wo yewura akacha ono a ne Kyeame Kofi inti a wo kan Kyeame a omo men chef kese mu omo ye aduonu baako ne ho no samra de Mira aro ne nemu empaboa eden pote na esiye na yekopie mu ho na chese yesi hima atu ohini bi yesi hima atu ohini bi enti yatena si de yede mu intremu na yede ebrewo eye Asanteman so TV ene eye benada ane ofori so busumene da etoso aduonu baako wa fimpimienu ene aduonu ensianu mu enti no eya no aka chiro bi no bi so aka chiro Asanteman so TV yatena se de won bia no yede ne nyina eba ababa somwo ai enti wo click notification bell na fe no wa share na obi nso anya bi se de be an so da chien so de bi tuma onso wonsa ebetimi aka bi encha sonko enko enfama me wura esumenya man hene ode ne ho ochirikusi entrama encha kese enko enfama me wura big ups to crew ni nyina ene omugu achire ebo machi dom I Randy Wahasa so na pakwesi waha this way I the duku guy or also ewa hanzamene omunyina na ebo mechido me amidi dwumade husha me media na miss parka mra na se so be sekia mo asante zemu hia intedi no nana ekia adoma chirikua Asanteman so TV yesomosompa afei kame ho na ene de ho bia no yemfa ne nyina emfa ensomo enrada yekopie mu ewo men chef kese mu ma nyina yenya nte se yewura na setu abebio kojojo ne ho no Asanteman councilor di kan no afiwe mu no kojojo ne ho baye enrada ene Asanteman councilor edi kan yewura kojojo ne ho baye no waba bebi na obaye no ema bebre na esiye ewo mu enyina nim se okwa sabi ontimi nya Asanteman ho saa enti no wode Asanteman offenso manhene ensa ane ode nensa na adwamena kenten a otoso mienu na afei so asan kumase council enso ye de an bafo usu amankwa atia a otoso ensia bantsema ehene te kopie mu no na achese nije yewura sa beka yensanti report ahodo a yekoso nyina ye de nyina ede ebo no aseda wo nyina enso ede bo no yewura mampon beda yewura asedwansa enso ebeda yewura asesa enso na your friend is saying ba ko ka ho meka na maka de akyeremo omunso nyina ebeda yewura ase na eniema bebre na ekoso ewo ho na ebusua esewani ensa wo ka kire rara good rara enso eka ho nto munyina miensen na beda yewura ase rara dwansa na afei so mampon omunyina ebeda yewura ase na kyese bibia awie peye ewo ho no enso kakra na afei de cancel ba na wie cancel ba na wie ye na yete ho no ma afei ate se yetu obi yetu ye de na si every say sade we de ansa na yewura ebeto de ze no kwenkwampo no enya sabi obi akeke o ono a ne Kyeame tabusua so ono a ne Kyeame pa na watu ne dia na kyese ne wo nso a wo tenchen no na wose wudi we afutu ede ema wan kasa wo ho na kyese enrada de Asanteman council na esewani na ensa wo ka kire enema bebre na ekoso na ansa na Kyeame Kofi inti yede ne nsam ne ba be hye so ne nyina no abusua na yewura ema yete ye ho asese wo ba nyina no na owo tirimpo bi wo ba nyina na owo tirimpo ene council no wode eba edefa Kyeame Kofi inti eho am say yewura boni tirimpo na chese enra ne de na wo ye dan a kwa na eko kuntu we hwan a ni nchia ene be konti enra de ehwan ye na ye kan Kyeame de Kyeame sabi wunya Kyeame bia keke o wunya Kyeame bia keke Otumfuo Kyeame wo ka ho bi ti wo kwampo de nka ye hwe se amanfo be hwe wo so na ye de asua de ye nya hunumu bi na enne wo ye ni amon ho sem ne ne make ka wo bebre unim sa Asanteman na sabi ugu nani masiana ene ye Europe so entna ho ema wo nipa baako
uma megu asanteman anim fi enti ene twa ne twa se wonam mpaboa no ye ro na ansa na nsem bonya be se mdi kan kan ye wura e ka se wo ba nyina na owo tirimu pobi abusua ye twa ye ne enkote tirimu popote a na ye ro sante hene ewo a wo de eba eye council ne eba de aka nyina no ye de ne nyina ebesom ye ba sisia and I will cook for this still dirty. Now, I don't go to Arsenal, and I did that in also to say, I don't go. With him, I'm going to pay and then I say, by a channel of 50. But as soon as you would better than that, I said, but I said, I said, every woman, I said, that's why I do drama, I don't know, at the fear and my money, I'm not harder than children. And why do I hear me? Okay. Kofi, Well, tell me what I'm going to do. I'm going to do it. Kofi ko bɛ fi bɛ nyinaa ne ma wo ye ko sugu ne wutu ne ya sugu pam na ko ɛnso de ɔno ne yɛ kuma si pare bɛ ɔda yɛ ɔmo ne dubu wɔ yi so ayɛ mo dɛ mo fa fa fi ma wɔn yɛ.
Hello, madam. Within the show, you would answer that some cause of it. Rahman Group. Nana Kofi, hey, Nura. Obedi adeɛ no mene daakɔ ho di kuro ɛna ɛhyɛ adi n'anim nti ɔsi daakɔ ho di kuro akɔtɔn asase nti wotu no daa wotu no a ɛna ɔde ne nsa kyerɛ no so sɛ wɔn nso ɛduru so ɔka sɛ ɔmo sɛ ehu wei deɛ mente ase nti etu mirika ɛde asɛm no ɛkɔ dan nana bu abasa ɛsɔ asɛm no sɛ yawa da memra ampa yawa da biara mefiri brɛ ɔma hɔ no ba ɔfrɛ no saa mpire num nana Kofi nti wama ɛno akyi ɛna pa ahemra papanin ɛka sɛ sɛdeɛ esi kɔ no ɔnte aseɛ sɛ kyinkyina wɔ so obetu ne na ɔsɛ nana deɛ teɛ ne sɛ nana Kofi nti ɔba brɛ homa ama konya di kuro ɛka sɛ brɛ homa konwa no wɔ ne nkyɛn nana no bɛdi adeɛ mfie do nson mu n'ani hu akonnwa tuntum da nipa no kaa saa no nana Kofi nti n'anim sɛ ɔbɛgye ɔfrɛ no ba Kumase mɔnkɔmmra ɔtwetu wɔ no so ɛsoso nana Kofi nti wantumi anya akonnwa no ama me sise wɔn mo a akonnwa no akɔdi wɔn mo nkyɛn no yɛwura amu asɛm na ama wɔn no wɔn mo ɛna nana Kofi nti ɛna wɔn akɔyɛ baako ɛsiane sɛ emu num ɛwɔ aburukyire nti meka sɛ mesi ahemfie mekɔbɔɔ no amanneɛ sɛ anwea bi ɛwɔ baabi nti sɛ mekɔtu nana Kofi nti maa mekwan sɛ mekɔtu mekɔɔ ho dako ne da ɛtɔ so mmienu ɛna busua no fa no a nkonnwa no wɔ wɔn nkyɛn no ɛba a yɛwura hɔ nom sɛ mema kɔtu wɔn nana asase na mesi daabi asase no me nana hema ɛna ne dɔ so mo a mo kɛseɛ nyinaa no soso ne obi ati pɛn no nti menim deɛ meka ampa yɛwura frɛ yɛn yɛkɔɔyɛ a makyerɛ nana nso sɛ wɔn ne nkonnwa wɔn nkyɛn o wɔsɛ wɔn bɛduru a ɔbɛma polisi akye wɔn ampa wɔn baeɛ a nante hwee home pictures nyinaa wɔ hɔ yɛn nso asɛm a meka nso so nana apagya ahene ne Kyeame nana apawu wɔyɛ mu danseni wɔn mu nyinaa wɔ hɔ yɛn nso yɛn ho hwee sese nana Kofi nti amunuhunu a ɔde hunahunu ame no mene ba ahema ɛkɔhyia yɛwura ɛwɔ ɛbrɛman ɛna yɛwura yi ma nana sama ahene sɛ ɔnkɔhwehwɛ mu na ɔfa mu a ɛmmerɛ no ampa yɛkɔhyia wɔn sɛ yɛwura no yɛntumi ne ntwɛnti yɛkɔdwa atoa yɛkɔdwa atoa no so afei yɛkɔɔyɛ a wɔanyɛ ntom sɛ kyinkyina a ɔrehwɛ nneɛma bi afiri ne nkyɛn ɛnam sɛ nneɛma no nso nyɛ me dea ɔba me fie no aba abɛtoɔ nti mede ma wa ɛnyɛ yie ɔwɔ sɛ mkɔbɔ ne wura amanneɛ kɔmfoɔ bi nso na yɛ maa me ɔno nso so wafiri mu nti ne ba ɛna ɛsɛ sɛ wɔnkɔm mekɔbɔ no amanneɛ no ɔsɛ dabi ɛyɛ suman a me papa yɛde maa wo sɛ fa to dɛ nana nso sɛ memfamra nti yɛntwene ɔba brɛhoma December 16th no dwatoa yɛkɔɛ no anso mu yɛbusu a mekɔ dwatoa no ana nana sama ahene mekɔbɔɔ no amanneɛ sɛ ɔse twa so menkɔ kurom hɔ mekɔbɔɔ nana pagya ahene amanneɛ ɔsɔ ne no bɛkasa mekɔbɔɔ nana wabasa nso amanneɛ ɔsɔ ne no bɛkasa nanso so ne nyinaa no wantie ɔba So now, so what's the name of the crab here?
Na Kyeame wada ro. Odo de foi. Bidi bi afi. Kofi bi afi. Free. Pente. Na Kyeame wada ro. Ya kan tima go na Kofi to say onya de ase. March 10th, 2025. And ya kan tima go na Kofi to say onye na naboachi ya kani asini nti akonya no odibia sebebru madawroma yeye ya ka ya asam no kokodru na nagu abasa ho ya frɛ na Kofi nti frɛ no ada obaye na no ngbusa be se wo de bebo so ana wo mfa boso oso wo ntumi mfa boso eno mo si ade eno o si gye so okobodi wura amane ansa afei bosome aba bosome mienu bosome miensa bosome na bosome nsia ya hwa na Kofi nti mfa asem no nkoma Otumfuo enti ya san so kono na bu abasa wo se na we de wada romo Otumfuo ntam kese ye de sabe ye di mama mere no na so de ya te atwi aso ne se enkanche bebere sa en mani dia sabe buru esase ye de Otumfuo na ase twinti an wo se mafre na so oma enti ye de asam no san so ko na saman hene eho na saman hene frɛ na Kofi nti na nanum nyina wo ho ɛna omu bisa na Kofi nti sɛ entam no wo de bɛbɔ so ana wo fa bɔ so ɔse mentumi mfa bɔ so ɛna omu se na ade ɔse ɛsɛ sɛ mekɔbɔ mi wura amane ansa sa abra me ka sɛ na ya bɔ so me nso sɛ ɔka so okɔbɔ di wura amane no na bɔ so me nso so ne yɛse abusa mu ɛna na sa ma here sɛ na Kofi nti Otumfuo ntam kɛseɛ ɛna wagye ato wɔtena so na wo ka sɛ wo kɔbɔ Otumfuo amane anya bɔ so me nso nie ɔsena na no mesra mo ma memre na me nkɔbɔ Otumfuo amane emra ntam ne tɔfo emra sɛde buru madawroma ye kan ntam March 10th 2025 na Kofi nti sɛ na ɛne yɛbɛkye sɛ wabɔ Otumfuo amane ye ni mo we enti me ba ya sɛde buru ntam na ye gyina so sɛ na Kofi nti onya ade ase akonya no odi die ye Oso bo se de
Kyeame. Madam, you share best and mine. And Sabi Kyeame Kofi, a Jim Crew, our book room. Me banning check, the Bisan. Kosi Digo, Emma Digo now, Kosi, enquiry, grow inquiry. Emma Digo now, Kosi, me Bobby Bisan, Sia. Yamin Kwanka, Bodariha, or Palmerson. And no chino, may be more as semi proper now just when I never was son. And you have caused some great so 2 times the second time to see the good. Say, where you go in the kitchen upon the BI may have said media. It is what the 2 Mima or Bia and answer or not, the 2 nurses could know what may ask meaning media to 2 times. You are down February 8. Na o si ni dugo no ne ma no sie no me pa na just fofi February 7 e pa ebe ball na no mama ye ma ye friend o se sa bre na me kan sam no na me ye ebusa ni se to me se me kan tam e to so me no ya poso se tam na no ye ko ye na jumba Kyeame chan ko kuso ye poso aye ko so Nanang Pantanai, no, and not Kyeame no. And I'm going to just focus on. So, what in town or sit time, Mr. Tamu. The 2 year old day, or say what the boss was. Now, what you tell me, ya? People are more on the set or share. Kyeame Kofi, me deeply, what to read. District Commander. Ena sabi ya ko su chair no ye ko chiri pe e di shi ni na se ni se abeto se ensasi bi enipa mienu na na di ko no e di ama wo ena o me da to abeto wo ni na mama me di ko yi ene ni so bi ase o mo konkore na emfa so de se o mo mienu plan so se free ase nya me di shi se de be na se bi an ko twa se na so bi an ko ni e di ma wo ni di ko ni ne dom said you want to do, pay so and Sophia. I've no castle now, Chini, ya. Yamin Kwan, they are just a like I said, me buy and bear in film you know, and also, or my opportunity and Punya, a commerce a war and Punya, any politan near that. Or seeing the good dinner, and our darling. Kyeame kwa many years from penny for 4 years could make work as far district commander, any regional commander, Sabre Mr. Abra. I'm never be am I almost pay or my pay me mem and my be coming one way or my back. As I see, I know CID Daniel or as far. I see, I just say, when said ye, you are out of Kyeame Kofi, ACM Crew, and what she, a brand town tall on my visa watching, but what frap a kind at them and walk and where we walk, say on there. On till now, grown any day. You are down with you, mention chrono, study, a power, a free ticket, said another young party bench, and an opportunity. You are down. Enya meni Kyeame Kofi and I said ya bema kuna edia ena said ya wafa tumi a shede nsa enti bra me my na chese ensa se ton mira dana kra ya de me ba kire wo eto so no na o ta asasi 20 acres bra ya de me kire beto so na ono bra be kan sa one premium farming ya men kire ema adano o hini Kyeame African countries, every country, Sabia, yet will be by the child. You see, when that's the same way. It will be what I'm Mr. Sanya Mena could try a new foot with your money. And Casabia, Pianto Bruno, Pianto. You are around the book. Lamajana, Naka, We move forward,